Adeshimama, mema obi bia trase e de ba Hamburg Ahenfie. Otumfo se tu abebi okotokoyene. Wona ati sikadwaso na si okrawire ne obrawire mu maso. Asante madu pon, esremu se ejata. O se tu nyankese, o se tutu a wofuru onyira seyase. Wonu waya homa sasanko a wosa kwantimpo mu. Ye guri trawo a no wayi ato. Ye kotofo ase a no aboyemfe. Ye de kumapa mu so a no Agyenim. Wona yes kum kire me kwa hoda ho. Wona yes kum adumaka se kese nwa ya nwanwa. Otumfo se tu kotokoyene. Nana watesia ye wo Hamburg Ahenfie ase ma piao. Nana nwa hifo a mo wo ma Ghanaian. Efiri etifi ekosi anafo. Efiri apoye ekopim atoye. Nananom ye chia obi biara. Na meba abrochimem na nanwa himfo a mo wo abrochimem ha. Aya nana kankan nana kofik yasem ensan hezeze nana kofisa kwade kankan can take it Asante mahine nana ye chia woduru ekoba gese simpimu Finland Asante mahine nana ye chia sa ana mechia bafo akoto ampansechi aya amwafo mahine ankwabi ahene nana wo ba housing nana ye chia webru na mitutum de kamako kura ye friend se munchi nima akwakochia nana asamwa beko kumawu ankokra wahene bebi a wo bia nana ye chia wo Adeshimama say hwe Asante sede odomankum Nyankopon de abode ni nimdie ma osetutu aya Asante hina wodi kan ema ne de kikire Asante a Asante ayo oman a ewiase okuta ahinie se ohene bia nanso o ka na himfo bia omo wo ma Ghana mu a omo ahinie mpo wo de kɔ otumfo Ahenfie a wonto otumfo atiam ya ye friend kantankra jimpo na omo nyina mema omo ho so pese omo do omo betutu otumfo ni America de say Asante man no enye no na ohu no ma Ghana Asante wo abibima mu a wokɔ oman a ye friend Cote d'Ivoire Asante man ewo ho saa so na wokɔ oman a ye friend Togo so a ye wo Asante ewo ho na no ho abakosem na mende ebechi ebiem wotiti wo free oman Ghana mu a na akokoduru oman ya ye friend Jamaica Asante ho enso ya Asante wokɔ oman foforo ye friend Suriname a esa ya Asante na America mamu nso no wokɔ koduru America bibini a ye befa ni free abibre mu koye no obi ase oye santini adentia ednam ahinie kese a ewo magane wa ye friend Asante hine na de wanwan ne se empani se woto abadia no wase ne wodne to no eti ye hwe otumfo se tu abebio Asante hina otia komia so sabre yi a na hinie no abakosam ema ye hunu se wotise ose tutu a odi kai a okikire Asante man eni ti opie ni wo betim bi na tiko akefom wo ni nyina ne se Asante man atre eko wiase afana nyina na Asante nyina otia komia so ensu no wama Asante ene oman Ghana ahinie apigya ne nokore ene ya nana nanu ahimfu bia omo pese omo de omo tutu Asante man na enye yie no na omo pese omo sori eti atua ewo ho na abokosem a me no beche efa ogrovuko bia omo afiri Asante mem a omo kwachikire wo mo man ewo oman ye de ye friend Cote d'Ivoire emu na sa ekuo no anase nipadom no ye from se Woow ahinie eti kwachibronika ze Woow kingdom opo free Asante mem ne kura omo free so no ye frɛ ho ensuta abonkosu na abusia omo free mu no
ɔmo yɛ abusua ye from se adakɔ abusua se ye ka adakɔ abusua ɔmo wo bokosemu a wo nana enam no so ma ye nya adakɔ no ne friend se nana yita na onua ne nana ankyira nyame a na sefo ani kokofu kumase ene kwa Kenya ase na nana yita na sefo ene kwachichi kura ye friend se nsuta ene kuro ba ko nso a ye friend se adakɔ gyache ene kumase kotia kura ye friend se adwaase eye ayeduase ne mafo ye kan adwaase wo nso ye from se adakɔfo ne ntia ma ye from adakɔ ne se apoko sentia se omo ya nkofo nanso obabi omo bedru omo de omo da ade kye ya no omo ko omo ntenase fi se da babi omo pese omo kwatra na no omo ani wo nanso wanu de omo da abo omo ko eni na ma ye from se adakɔ abusua eni ti wo kɔ Asante mu a otumfo ne wo fa nimpon ene nsuta man hene the sensuta ya make wasemi ni kura ye friend se abonkosu ɛhɔ ɛna adesia womo ekwachichire bawule a ewo kodibuwa no womo wo ni nyina ne se otumfo opokuwa dia odika penso ahensem bi esiye ɛna adesibusua ma be baako eyofuru ma na emema ne ye enan ɛna emema miensa omutu free asumi ya bonkosu se omu free wono omo akope baabi fufura tena na tiesia no na ye friend se abena pukuya onu onua manu ene mansa ene omunua mema no omutu free nsuta benkusu enti manu ene onua mema no mienu omuturu kwam no omse omune omuntimi nkoko dibu a ho ekwan no nti ene omutefa apuoye fam meka apuoye a eda kwasi broni kanse east ena omukotwa asubonti a ye friend fraw enu su fraw meka eno nenemafo ye friend Boateng omuto aso a ede koya na omukochichire omuman ewo Togo na odi omo anim a ye friend se abra pokuya de wonu wi amansa ne member ne mienu a aka no omo fa kwaye breto mu saa ena omukokodru omani a ye friend Kodibu sabre ni enchichire oman no se ye Kodibu asase ni da hotu enti obi akope baabi atena enti omo tra sahwini wasa no ena omo Kodibu asase ni mfimfi pe ehɔ na omo kɔchichiri omo kuro ne kuro na omo chichiri ye ne kuro ni dinde sikasu enso ene wo Kodibu omo fira ne sikasu omo ntimi mbo ekuro ni din se sikasu se de kane no na nananom eka no na omo tichiri sa kuro no ena adihibusua na o eno mansa ono so ne ma omo tuye enti omo kɔ no omo de omo ba bema eyi musuo etwa asuo bi ena ode ne ba ne eyi musuo ansa na abɔkɔ sentense ne nsuo na yi etu okum ne ba de mogya egu nsuo no na nsuo no twema ɔkae ena ɔkɔchichiri ne kuro na ɔkɔchichiri ye no ye friend ya mansa kuro nenso enam kasa bi a abewura Kodibu kasam French kasa wom kasa hodo bebiri wom ti na kuro no omo fro kuro ni din ya moso ekuru ya mansa kuro no ene omo friend ya moso na apokosam kire se na pro abra pokuye omo pri asumiya bonkosu no omo ekoti omo na kwachichiri bawuli eman no na ye afia pem ahanso aduasa emu meka 1730 edo omo kwachichiri saa oman no sambre Asante yin no tia komia so oni Asante yin na otosu mienu nana opokuwa no dikan isa Asante yin odikan no oni nana osetutu a odikan ya nebdi no ka se obiri yeboa twunya ntwi kobia menfi oti akenten no omo nyina abreso ne enkyekere Asante eninti omo yemfomo ka Asante hene wo defo Asante hene ehyaase nana osetutu opimso dikai epenso eniti nana abrapokua woni ne nkrofo yi omo ekoye no ena obokọ kichiri omukuro no a ye friend se sakasuo
na eye sikasuo ena omo kan sakasuo Cote d'Ivoire eniti wo hwa bole eman no na so a na ye oban afiapem aha so aduasem 1970 1730 ekopem 1893 afiapem aha wotwe aduakro emiensem nanumu ena no mo ahinkuro eni kura ye friends sekesuo atiefo be dame ho maba atiefo medamo asesem wanya botrama me na makwaba medamo nyina ase yento ya bokosem ni so wo buchichi kura ye friends sekesuo no kwase broni abage asase ne boss no obehunu se Cote d'Ivoire ho ahindie bebre wo ho eti wo twetwa ahindie dodo ni nyina mu ena oye se ohimpon a obeye ne kese ewo mamu no woni sakasuo airase sikasuo ehine no enuti ebepemu ne wonu de ohinkese a owo Cote d'Ivoire emam na ninti efri Asante mem enunti otumfo opoku a odika penso no na ewo nyina aya Asante a omusa kire otumfo na mom kwase broni French broni ani English broni obudi hia beto asase no mu no enema sa abusia omuwo sikasuo no ene ya amoso no omufa ekodi Cote d'Ivoire na sane beya wo beti ase yie no ahimfu bi anasa abrimpo bi esori wo Cote d'Ivoire o nyina no eye enipa kese ewo Cote d'Ivoire o chimfiri Asante ne a odikai ne ye friend se Boateng ofori Boateng a no ni chimfiri na namansa abusua mu a wo ya amoso na ofori Boateng no enam kasa efamu a esesa din nti no omo friend se fofue Boateng French broni wantimi anka ne yie eti ofori Boateng no ena ombe friend fofue Boateng afei de otoso mienu ye friend kwabena ba ne nanso French kasa no esesa no omo friend kona beni sandi we de oji watching no Cote d'Ivoire obisa obehu se de mikan enukure trodo na wo mu chichiri ya no afiapem aha nwokwe aduakro miensem 1873 no ena Cote d'Ivoire eman no yesesa no a yetwa ahia beto wo mu ne aka ya santimantam a wonmo ama meye oman ebiem ekra sese wo mo so aka Cote d'Ivoire ho no eninti samia beya wo beto ho ase na wo hunu se Cote d'Ivoire no wonmo efi Asante mem a meka se abusia no aye baule abusia no omo ena meka omo asemi na sane beya wo beto ho ase nti wonmo omo tena akonwa no so a kanetiti no omo ba Asante yintie ena ene omo a ebesi ne omo so a enam se beche o man mu nti omo ntimi ma Asante no amu no omo din ene didi suwi Ohima na di ka chichiri kuro nti ohima na tena obo akonwa so ohima no na ni din de abna pokua ne omo Cote d'Ivoire omo beka se edine de abla poku okotra ho afiapem ahanso aduasem ekosi afiapem ahanso aduasia me kire se 1730 ekosi 1760 ena nana abla poku yai odi akonwa ewo sikasuo ho na kire no ne baba na evren akua ba ne odo stra akonwa no so afiapem ahanso aduasia akosi afiapem ahanso aduakro 1760 ekosi 1790 na akua ba ne no Cote d'Ivoire sese omo kan akua boni
ne otoso miensa aye Nana Kwaku Chei afiapem aha so aduakron ekosi afiapem aha wokwe aduenu 1790 to 1820 Nana Kwaku Chei Côte d'Ivoire no omuka se Nana Kwaku de onu ne da bema odikaye afei Nana Kwame Totu ebika Nana Kwame Toto sana onu eka no Côte d'Ivoire nenso eye Nana Kwame Tutu onu so tra kodwa no so 1820 ekosi 1840 Nana Kwame Tutu echi no ana Nana Kwaku Anuogle awodikai ebetra kodwa no so onu so 1840 ekosi 1870 na Nana Kwaku Anuogle de wo mwantimi ankyere me akaidi ni ye eniti eho no mintimi nkyere do toso aya Nana Tutu dibi wonu no so Côte d'Ivoire kan Nana Tutu dobe eye dibi afiapem aha wokwi aduaso ekosi afiapem aha wokwi aduawokwi 1870 to 1880 do toso aya Nana Anuoble dieke wonu so afiapem aha wokwi aduawokwi ekosi afiapem aha wokwi aduakro 1880 to 1890 no toso enwokwe aya Nana Kwame Teki awodikai 1890 ekosi 1902 Nana Kwame Teki ukoko d'Ivoire also omuka Nana Kwame Teke wonu ena otoso enkron enwokwe do otoso nkro aya Nana Kwadwo Ndiri Nana Kwadwo Ndiri fa ne Côte d'Ivoire fo kanu na akankasem no so enka odi Nana Kwadwo Nti ono so afiapem ahankru ni mienu ekosi afiapem ahankru aduenu enu 1902 ekosi 1925 ono kuni wachi no ana Nana Kwaku Anuoble a otoso mienu obaye 1925 ekosi 1958 afiapem ahankru aduenu enum ekosi afiapem ahankru aduenu enwotwemu afei Nana Kwaku Chei a otoso mienu omuka Nana Kwaku Dei a otoso mienu no ono so afiapem ahankru aduenu enkru 1959 ekosi 1978 afiapem ahankru aduenu enkru ekosi afiapem ahankru adueso enwotwe nekino Nana Kwaku Anuoble otoso miensa ana obaye ono so afiapem ahankru aduason afiapem ahankru aduenu ene aduenu ahankru aduakru enum ebesi afiapem ahankru afiapem ahankru aduakru num ekosi afiapem mpinu ni dunsia ahabo akonwa ne toye no na ekobese mfie aduenu na omunya obi antena so eye manso kese ema asem no omune beda otumfo opokuare otoso mienu ema ne hwesiesie asem no ena omude Côte d'Ivoire mam sabre omaye omampanin bia na otie akonwa so a ne friend fofo ebuanyi no ono krampo etoa so ebakumase ebitu ho anamo afei ni otoso edunan aya Nana Nga Tano Monique osa ahano bronika sa abefrem na edia ewomu a ebemu abu so oyaka ni ne Tano edi Tano no afei ni otwato kra no a ono na ti akonwa so ebesi sa abire no yefre no otimi kasi anbu otimi kasi anvu eye otumi akwesi anvu afiapem empinu ni edunkron ede ebabesi sa abire ya odaso ete akonwe eso eti so hwe Côte d'Ivoire emanu a wako
a meka no nana ye friend se opokuya na sefo ne bi na ekopie mu ewo Jamaica eti wokọ Jamaica sisi a wo ba bi a no yi okukodrufo ye ba apon a na onimku yi eti wokọ Jamaica abokosemu a ye ba ka kira se saa oba no ofiri Asante mem na ni nkipa ne de na maka kira ono na napokuya na sini a kura ye friends sikasuo no enke ho na ofiri neso wo gitum se wo Asante ni nti okodru Jamaica no wanka kan kire Jamaica mwam se ye de ye to afiri Asante nti no ya betra Cote d'Ivoire nti ye Cote d'Ivoire fo debi o kire se wo ye Asanteni epiem okọ omanya ye friend se Suriname obi a obesia no Suriname ni a wo ye tuntum bia wo so wo ye Asanteni so okọ Holland brono a ye friend se Bahama eye Amsterdam wan hwe ye na akoka twi ekire broni anase Suriname ni a wono wode ebe ene beyiwa no esan Asante se de asia nyini nti ama obia apri no ho aba Asante mem de no ho abebo Asante hini ebiam se okọ Holland a wo radio station and television station bia ye friend Veronica kane no na omoto anansesem ubisa omuso mbefefiri Asante mem and then ye kase ye befefiri Ghana anase se obefefiri Asante ya Asante nti agege akontru baabia na okontru America memu a obia abokosem kire se ye befa no mo enkwasumu edo mo koye no ubisa nse ni nchi ni hia do beka ne so wo Asanteni eniti ya mo hwe se otumfo watenase a ahoho afiri amanfoforo so ba no obia ba o so wo Asanteni eti na Asante hini ohiri bia de wo maga na abetimi do ho atoto no na wokọ bibimemu a na nsen Nigeria fo ahemfo wo mo atusa abase wo mo beyi wo mo adi acha Asante hini wo ha no agini we firi ha no aba na me sha obo se enche bia mo behu se ahemfo be firi East Africa abibimemu apueye aso aba beda wo ho adi esan ahinye papa onyankopon di adom oman Ghana na adepa wo fi a eye mumie somunye mesre Asanteman ene Ghana adeshimama se munyina brane na yembo Asante everban na Asante enu nekuta oman Ghana efa amamra di amane mu no untimi nyi wo mfiri mu mani yie ne se wo yo hene no atietua enkati woni ne se o pe wakopemu a sabra waki na wo ba na wo du gatoa enam ahemfu bi so Asante hini obesom na wajiwa wa atu na nia ekoso basa no ye jai ne se ye hunu se na aplapokuya na semfo ekotena Cote d'Ivoire kochichi kura ye France kasu ni ya amoso ne se Cote d'Ivoire omampani dada ye freno se Woow nesa omotimi atu enipa se mo besi na yenko Agyenim na yenko Agyenim na yenko kochichiri kuro no yenko bo Asante hina mane se yen hene anase ye mampani dada waka enkyeregu eninti owosa Asante hene ye babo amande a na eye ne kwanso ano no na de American no ebi ohonu a onte ase yi obeka se bia ye ka ede aye bosirimu ka onam de ni eye Cote d'Ivoire hen omampani a wowu omo ba mansia asam omo kan ne se omo mo so nkyere obi a enam amamre nti omo beyi Asante hini asutiri etu omo ba no no omo kuta omo nsem emrasa no pentu emako aduenu ena omo de bebo Asante hini amane omo wi na omo se omo firi wa omo kotogo wo mo akobo omo abusuafo no na manu asefo amane ansana omo akomunchi oman ye friend Cote d'Ivoire mo akobo demuro akira oman ni nyina se Britia abo wonu ni necessary ohini etise Asante hini ye wobi wo man Ghana adenti na ambauti munye ode
na mfa wokoa ho na mbom no waya hantan se wo de wonya Asante ni nti wo nso Asante hene nese obi a wo Cote d'Ivoire ebesu Asante obi a wo Suriname obesu Asante obi a wo Jamaica obesu Asante obi a wo Trinidad and Tobago obesu Asante a wo se ne hwan a wo memo wo betri so bro ho ase na noma akokɔhwedie wanya ntakra da wutu akosoro a no wahwe bibi yi efise ntakrabo a wo wie mu a omo wo hyese no emfa nkonkoto anoma akɔde brisiam onni tu a ne namu emujebum adehimama aha enam de dwumadie ebesie na meka mu se bomondia se wo be subscribe ye dwumadie e wo YouTube afa obenya yo Facebook obenya yo Twitter obenya yo Instagram ene ne keka ho nyina yo TikTok no nyina obenya yo ho nesa wo hwe nso a bomondia ne fa wo comment bra wadwenkyira a wo de beto ho pa bra na wo mo amudi enkrofo atem e wakire no eya munyai esanse yete atwempa ene kikira asanteman enti ye nyina ye nyenka bomu ne kikire Asante emani nyina di gina ebiem ye telephone number ene di egu ase no bomondia se onti bibia se a obefre se wo frɛ no anya ye nya WhatsApp no no wayem de kwasi bruni kan se voice message na de atum eba ye bekai anase ye betie ne ne ɛho emuaye bia no ye de amon wanu a omuhwe ma ne dwumadie ekɔso na omuhu mafidie so efefefe no ne otinchim afidie mfuma edada no ma ne ye kama no woni mia me producer odisika abrantie papa bi odisika babia wo bia mechiawo saa nso na mechia okogi amako fifimpo obaso a Asante mahina wo Hamburg bretu ba kirikashire ekyem ne tue edehye amani ampotifo na ye de atudo ni akorabo gege utata mprensa dakoro bretu ba waya ade sanse ennamosunti ena yenya Hamburg Ahenfie na me a bidig medie bramo medinde nana Agyenim Boateng odwa ko akire ma otwam wanyene kwabrasu Boateng kumawu ado ahene ba ne ka akire ni mwacha oyi akwa aba ne ne kumawu kodua kenten nanane adeshimama bidumanu besia dasene yebeshia memamu nyina boni tio adeshimama